Emakatiapa, Sompa TV, Sompa TV, oh, wisdom ni mitie Sompa FM, Sompa TV. No abo Ghana de share ya mamu nyina mo aha mama kwa ba Sompa sunie wo ha ni nsia chipo enum kasafidie so wo ti enka ewo enkran Watermelon Street no so ewo dome ensam wa yensam twerefo eti won gumu a won saso so asamufo pani ato ne bo asemu ene yesi adwa ebrikoyi Sompa TV no eso no yadamu live ya unya bi ehye upiemo ewo Sompa 93.1 Kumase Wamo so afabi ya ba tan no ayiko FM 100.9 wamo so afansemi ya wamo eto petien ma dechia wonom ewo asante mantamu Kumase wamo eti yenka upiemo ewo paria eno no eya danfo pa radio na chese Paris France abrochi memo eno no takwa eya Sompa 101.1 takwa de eya Sompa 103.3 tachiman eya Sompa 106.1 sunyani ya Sompa 98.9 Kranza ya Sompa 90.7 and afi doma eye Sompa 101.3 markesim ne nkwado eye Kingdom 106.1 udi koda no woti yenka ewo so kenish urban radio so afabi doma FM 100.7 doma hinkuro wamo so efa ensemi bi topete sada na Facebook no yadamu live eye Sompa 106.5 FM Accra yasla woni die mu no share hono like page na share e ma fofron so enya bi ahwe YouTube no so Sompa FM live www.sompaonline.com website ye 74 penny ora taboati adama wakutire nsemi nyina potoka samu brofo afoforo bi kan wode agu on ma betumi akọ kenkan bi na nasafo kantanka be ma badama wapeja yen afrifie ha abesintentan fidie ne so nti share ho no mo a kase ni nyina videos no pictures no ya di gu so na wo so wanya bi ahwe any TV no so enyina na hyene so sagasem Ghana cement wo mo na asoprem to breka kase yi asene wo pe cement papa de udwuma cement ama wo de abo adwuma mo nse wanya cement papa ye gasemo Ghana cement no na ye kanfo ede ama awie kasa natural mineral water ensukuraje no dwumade bia wodi bia no apensuo yi bi wate na ebeboa ma dwumade etumi akonkan time herbal mixture omo kirem se etiridi yade malaria no enu a ena piemu awa Ghana abrochi memu ni bebia ye di tu ase endpoint homeopathy yan ene ye hya se de homeopathy etu yade ase ewo eyo mayem infertility ne ye de tene sete wanom adama ene wo maso yesene emi yesi adwa ye de ensemi eba bedi untu abia ya obia ene wiai ensem a wobati bi ene sa rahosem bi asi ewo aguna so aduro ekura no no ede wawase wo mo kirem se emobro se wo wow de wo mo ye wei wo mo tie si wawase mpatamu abro adehye be se du enam so ama baako wati nananom ese do akoya rahosem pa wo apadenkyira epoye machine mo ekuro baako eno no ede amoafo wo henkase ya wo no wati adwa so ho wo se loto kiosk o ma baga ewo ho afei mu amu yi rasta na mu ye dreadlocks no wo so wo hiam ho na akasa ye de mu enchemu besom na agyachi anim otoso miensa enso ensam efri hoba eno no health ministry no so the krataba Wamunsemu a wanom eka nyina ne se de empanifo bo wo mo homoden na wo mka kane mesi ani wapomdia abaya asabia hodo no bibia ebetumi akoye sadan so na so ya wanom na wo mo hye foreign ministry no asonso no wo mo so se ensembi che Ghana de hye ni nyina mu nsem no ye besomo ena awiei onanyamfo senyo hosi wachire mu se ekamia yesei good board do empanifo a wo mo da no wo mo bo adwuma pa wo di enti na wo ka sa ensemi koko akuafo a wonom ewo sekire east ewo bepo
one mu kyerɛ mu say nansan yɛse fertilizer bi kura aba ndc amanyuko no wɔn na ɛkyɛ ɛma Ghana man pani kura kasa fertilizer ɛyɛ free na yɛse saa wɔn yɛ meeting nansan ɛwɔ koko aseɛ no wɔn ɛde fertilizer no ɛtrɛte wɔnom yɛde mu nsɛm ɛbaaba bɛsom wa ononyafo Frank ano dɔmpre akyerɛkyerɛ mu fine mpanifo ba amaneɛ sɛ ansa na wobɛkɔ ahomegye mu no deɛ betumi aboa ama wo nso wobɛnya dan bi adam wobɛnya sikabutiri bi ɛde abɔ ho bra no ɛyɛ senator dama yɛ mpanifo abomu amaneɛ yɛbɛtwa po akɔkɔpie mu ɛwɔ bi man so yɛkyerɛ mu sɛ wɔn akɔtototo ɛyi gas bi Enframaja gas yi bie ama de asie kyerɛ wɔ Israel no abusua ano adin ensɛm ne bi ɛka yɛ nim ho ɛna abuna badu adepa kofi mɛsi adwa ya mede ɛba bɛsom wɔ abusia ye free sam no asɛdeɛ ama na ya hyase free aguna so aduro brɔno bi yɛ no ɛde wawa asɛm mpanifo kyerem sɛ rehosɛm asi hɔ paa ma adehye no sɛ suro ne hu abɔ wɔnom wɔm se wɔm wɔ hɔ ɛna no fiada no enwumene bɛse nonum ɛna wɔm te hoyoyoyoyoyoyoyo anya wɔwa saa na ɛyɛ mo brɔ ɛna wɔm kyerem sɛ wɔm firi sɛ nwura mu o sahina no wɔm firi sɛ no wɔm committee o wɔn yɛ so wɔn atie si adehye so yɛ ayɛ boro wɔdom na ɛbra wɔn timi ɛtiti mu ana na nipa mako du ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ na wɔn ho aka na ano ɔden na sɛ nipa mako du no akwada baako ano ɔno wɔ mfinhyia no mmiɛnsa yɛ ne din ɛne Christopher Amponsa wɔn kyerɛ mu sɛ sase ɔno no yɛ akwada nti ya wɔn boro no a bia yɛde wɔn kɔdu ayasabea na ɛkyɛ sɛ bia yɛ ano ɔda no ɛdinti adɔkotafoɔ kyerɛ mu sɛ akwada no ɛte nananom ɛnhyɛ do ya akɔyɛ awerɛho sɛmpa odum gya adwumakuo ɛna afei atorenkyɛm aboafoɔ no adum adwumakuo no wɔn se wɔn ne mpanimfoɔ ɛbɔ anan kopie mu ɛwɔ wawa ase hɔ na wɔn kɔɔyɛ no adehye de ato wɔn anim sɛ aka nipa nkron ɛna mprempren am no kasa yi wɔn ayɛ asabea a yɛhyɛ wɔn ayadeɛ ya wɔn preprapra o nyasam kɔto akora ne yɛka na wie saa no wɔn kyerɛ mu sɛ bɛsɛ na wɔtwe mu ani ebisa si saa sɛ ya mo wɔn bɛbo wɔn adehye bia wɔn finfini mantam baabi ɛnam so kora wɔn kyerɛ mu sɛ sukuu gɛ baako a wɔn so ɔkɔ sukuu ɛwɔ private school bi ɛno no ɛwɔ winiba wɔn so kora no ti nananom nseɛ do na kyese wo ya toso mienu na watwe ba ko ntamu ani o ebisi eno de wanu mu kire mu sese de omo ya enu dwumdwumakom ba ye kata ya asa na kyese bibia akoyie ena wo mo anka bia nhyemu a foforo asasi wawase e wo agona so adrei enti no panifo aba mane omo kire mu se wo mo kopie mu ho no municipal nadmo coordinator ya wo no owo mpatam ho ye ACDCO Charles K Agbaveto wa kire mu se wo mo hwehwɛ mu kakra no wɔn ahu sɛ wɔn ahyase twetwa nnua bi ɛwɔ mpɔtam hɔ no mu a wɔn betumi aka sɛ ebi a ɛmoa yi edua no wɔn da soɔ no obi akɔ akotwa ɛno nti no ɛmoa na yɛ homeless wɔn nya baabi na enti ne yɛdua yɛ da soɔ na mo betwa de a ɛne yɛ no ba bɛda fie enti ebi a wɔn mu kyerɛ mu sɛ ɛnam saa yɔ so nti na ma moa ne ba fie a wɔn ɛboro adehye blidi ambradam ɛma na wɔtwe baako no wini ba akwada ba yi wa wɔn wɔ school wɔ private school bi wɔ hɔ wɔti nananom sɛ do moa yi bia na boro no na ɛna no fie da yi anso wopie mu wɔwɔ ase aso aduro ɛmpɔtam hɔ wɔn asan bɛbo adehye mako bɛsɛ du ɛma Christopher Amponsa 3-year-old boy wɔn deɛ wantumi ɛnkura ne nkwamu a wɔti nananom sɛ do yi na dwumadwumako no ɛna odum gya dwumako a wɔn kopie afa hɔ sɛ wɔn bɔ adehye ho ban entine deɛ wɔn de agu akwamu no adehye a esu ne huro esu ani ehu ato moso no munya bibia emenka no wɔn wɔ hɔ a wɔn bɔ ho ban a ɛna wiai wɔn de krata aba yada ne atwi ɛde asom wɔ mfimfini mantam hɔ a ɛne egusu a yegyina ne yɛnkɔ apa denkyira ɛpoyɛ ɛmɛnsini mu ekuro baako ɛno no ɛde denkyira amoafo wɔ hekase ya wɔte adwa so ɛyɛ nana gyachi anim ya wɔtɔ so miensa wɔn kuro ya ɛyɛ denkyira abakoma hene wɔhene ayɛ afahye wɔnom adi ɔmɔbodwa data ɛwɔ abra na wɔde ne konti hima esi adwa so na wɔne sompa kase ya twetwe nkɔmɔ akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ adehye bi wɔ hɔ no a wɔn hyɛ da ya rasta
na wɔn rasta no wɔn didi bɔne enti no kamia yɛsɛ se yɛka so obi ayɛ rasta pɛ no obi ahyase penti so rasta deɛ sɛ ne ade obɛyɛ bi rasta deɛ ne ɛsa bi obɛyɛ dworo rasta deɛ obɛyɛ sei enti nana gyachi ani wɔ yɛ ɔtɔ so miɛnsa de nkyira bakoma hene kyerɛ mu sɛ ne kuro ɛyɛ de nkyira amoafo no deɛ wɔ hia rasta bia ɛwɔ so ebio ɛnyɛ no ko a lotto kiosk wɔ hia no wɔ de nkyira amoafo hɔ woyɛ bɛma yɛnhyɛ singlet ɛmfa nante montene na kyerɛ sɛ wohyɛ singlet nante montene me sɛ na adwenbɔne yɛ aba tirim no woyɛ ɔbaa so a womfa entoma ensi wokoko na wonhyɛ pietro nko a waseɛ nante montene Sompa kaseɛ ɛne nana gyachi anim ɛnkɔmɔ twetwe mu no deɛ ɔde to yɛ anim ne nsɛm no sɛdeɛ ɔkyerɛ mu fan no ebi eni ekwewe ntawahra ebia na yedi dwuma na abehu so bi rasta wo enye se rasta nya de papa na hu se nkwala no de saade no se omutimu a wo mutimi nim me bone ne pa enye rasta wa ha alo tokyo suni ha se wo ye oba na wo pia bonte a ye mfa ntuma nsie mu wo ye ba ma ye hye singlet mfa ha emra bebre ne wo kro mu na de ya hra ne se emaburu no beto won wo betimi enya adwen sakra no mutimi abo kro yi a che ye ni ho a ye de agya wo ne botaye kase pa ne se ye num me bone ne kro so we baburu na so we kono na wutie me na so wo se wo de na na ka wuntie dia no no nka sa ahemfie ne selu ahemfie kase no kyakere wo mo selu o pa ye da bie selu na kyerɛ wo bi medical chi watum ansa na mafra ba adwumayfo se mo mu na mefa wo enti no nana gyachi edim ya wɔtɔ so miɛnsa ɛyɛ denkyira abakoma hene denkyira amoafo hene ɛno no ɛne wɔde sansɛm ya to dwa no nti sɛ de wɔakyekyere ne kuro no wɔn pɛ sɛ bi abɔnefo sɛ bi amran de ɔsɛ dɔɔso paa ya wɔakyekyere nti wontimi ɛntena kuro no mu a na kyerɛ sɛ wɔn so watimi ɛtubata ɛfibɔ no a yɛde mu nsɛm asom wɔ nsɛm foforɔ mu no krataa ekura mi efi foreign ministry no akakye wɔn mu kyerɛ mu sɛ dwumakuo bi a wɔn ɛde killnet Wamu chiremu se March busumi ne da na etoso edu emiensa eno mbebo amane se womo atimi aboa akwakwaji adehye bi afiri saa killnet enkofuo yinsam Ghana adehye makomakwa aduanan enai 44 ena killnet fuoi ahye dada womo a ede womo akwahye Nigeria baabi ya ma treat womo ye womo yakayaka de womo ya bisu womo asabi womo aha womo ama depression afa womo womo ha womo abasabi womo adwene hyada entisi suye aduanan enan na Ghana mpanimfo se enye womo nko ahoɔden o na mom eye Nigeria aban ene mpanimfo ena womo boa wonom ema womo timi kwagye adehye emprempren ya me ne okasai womo kyeremu se Ghana adehye makomako aduanan enan ni nyina no ye de womo abepie mu ewo enkran ha ya sebi womo ayade kakra no ye behye womo ama wo ho ato wonom womo kansi so abua Ghana adehye nyina ese sebio wo ho nurse obi ka se mede wo kwa aye bi abrochi mede wo kwa bia ye bi amwa akwa ya dwuma hwehwemu yie esan se enya ayuwa mu ne etudomo ubedi akire se wanya domo wo kwa akotu beko nurse ayuwa mpacho jan ho ne ko unkwa ne hia womo kire mu se abonefo sam asakin killnet fuei eye no womo chu na wonom ahawo ase freni pa ba akomomra wo ba wo ye begyawo wo fra ne mane ba wie pe na tese moye mienu na womo san hawa ase obefra foforo sa na womo ya womo di nya adehye bebre enti womo di womo ho no se womo boga na adehye ho ban won so bo ho ban bia ebetumi aboa ama ban no so ya wo ono so edi anim no wono so ne ho aha ne yi a womo abo eye Nigeria federal government no womo abo womo aba so pa so womo ne womo nyina ye pempenso anankro na Ghana adehye makomakwa aduanan nan yi ye de womo abepie mu ewo oman yi mu ebiem Opani a wakasa yi eye ononyamfo senyo hosi wono eye convener edema one Ghana movement wasanso ye trustee edema Ghana coalition against galamsey wakasa kyeremu se galamsey kono se aban se obeye ni seyi a woso woka se wontimi nkonne wontimi nkokyena wose nanu a Ghana mapani his excellency Yewra John Dramani Mahama yakasa no waka asem bi na mse Ghana for ya dwen koso wose nine mos adwuma no bra wono namu a wo mo bo adwuma nyina no intimidations upon intimidations ebimu efiri nanom ho ebimu free politicians ho ebimu free timamufo mi yanyu ho na sedie womo eye nine mos adwuma kuo no kura na nkyere ese womo ansakira ne amani a wo metumi akokon no owura senyo hosi sei ekwo no nko ade a enka womo emfa strategy foforo se ebia technology bi
na wamo emfa galamse no enwa kwamu yie esansa de ne de wo ye de ya wo betu entini tu na wo betu ni ye ni ye mo wo atu ni yie ne nsensuo ensensase omaye kura betu no ensai no a enke no ehia. What Gold Board has done, that construct is a necessary construct. It has helped create a balance in the laws. Otherwise, we'll be losing on two fronts: externalities on our environment, externalities on our legal framework and our law enforcement, and also having externalities on our trade. That Galamsey is not going anywhere. The youth will not let you go. The chiefs will not let it happen. The economy itself and government itself is struggling to want to even pay proper attention to it because there's a counter effect. Gold production goes low. They think there are other macroeconomic problem. Politicians are also being funded by all these Galamsey people across the world. So there's no good with much traffic. This is the way out. How do we rationalize what is going on? The Galamsey activity today is giving us a yield or a recovery of about 30%. Can we use technology to rather correct their ways so that we can move to what the large scale recovery is, which is around 85 to 95%. That recovery can fund this. People can still do this. We need to regularize the conduct of the small scale ASM, artisanal and small scale mining activity. Let it be fully compliant. Support it with technology so that you as a government will get the goal you want for your economy. At the same time, we get the people to start doing things properly so you don't have cyanide. Cyanide leads. And which onenya for senior hosi ebo Gold Board adwumako no abaso pa sanse ehyehyeye a wo mudi agua kwamu no ebeboa ama adwumadia won di na fa ho no etumi akoyi. What Gold Board has done, that construct is a necessary construct. It has helped create a balance in the laws. Otherwise, we'll be losing on two fronts: externalities on our environment, externalities on our legal framework and our law enforcement, and also having externalities on our trade. That is a no-no. So Gold Board, I commend Sami Devi and his people, and that must continue. Now, the key issue on the production side, it is not the case that we've gone quiet. The government from maybe one of its biggest hits right from us. Openi okasa ye convener wono prayer sanso one Ghana movement or your convener edema one Ghana movement and or your trustee edema Ghana coalition against Galamsey ora senior hosi wono kan enieti ye ebusuya gasam cement upa cement papa ede di ujuma cement we say no Ghana cement entini yato yabo ne aye ne ye pa sa udan a wusie dwumadi a wudidie no ebetumi akoyie entini yesra wo sa kwakoto cement ya we super strong waterproof cement nti ya na wape gasam na etumi edi aboa wudwumedie ya wudie no wase the nation builder gasam ene yakanfo ede amawe kasa natural mineral water eno ne nsu a okasa ema omna so ewu a onnom yato yebo ene ede adreben na wasase ani ase akopapa abotan mu ene yatwe nsuo ede afiri mu nti we no mercury free na nsuo yi no ne bo anya din o bottle one opesa cheten so de bi ho mu amuto nsuo ni nyina amometu ngu so nsuo we mu ede we na doctor for na de atum nsuo bi ho no akwanu ayeso anya typhoid pacho nom kasa eno eni nsuo papa ya ye kanfo ede amawo birthday party wedding eye eni dwumadie bia no oton safra yen ya ye de nsuo bi ebebreo ye wo enkran ye wo typhoid bok hospital no echi wa agimai na for yen 0206 469-430 and 0303-965-780 na kasa for enyo so time herbal mixture etiri yade malaria na duru entino malaria no se female anopheles mosquito or cowpe me pacho na ya auditi anakwa labo ni aka so nya malaria kacha doctor said doctor don't worry yourself me what time time ho no mo a me kwobu bobie ama malaria no wo madwane wo na mumika afi ni padua no so time say ukopa adro yi bia na upenchechiremu bia wo de frɛ wo mbato omobo no akasa upene doso promo nso etu a wo be frɛ mai ye wo hh mixture wo ho no mo no so eboa ama infections ya hodo no agi ni padua na boso no etu ase se hum afi ni padua no so ni nyina mu no na wa frɛ 0244 417669 0244 417669 na time for enyo so endpoint homeopathy ya sha se di homeopathy sa ya de wo mayim no na broni fita akra ne ho adwiri no yetimi edi homeopathy ema baby ngengen ne se di twin fertility ase homeopathy o ya di mfidie no ene esaw ya de endpoint homeopathy me pacho ya de bia fabra ya na kache na yentu ase emfama wo adokotafo a wo mo ewo endpoint no wo mo se odi hie bi stroke ya nwedwe agena boso a me pacho fra
yen ye bebe fia ba be hye no ama ne ho ato no eye endpoint homeopathy clinic krono mabo ahia Kumase eho ye di adwuma official signboard e was Spintex Quantum Pon so won kran eho se ye di adwuma fra yen e was 0244 867068 and 0274 234321 na endpoint nye so wenom ene nwumako a wo mo aso yasene yeto ansam no eso e won sam foforo mu adehia wonom e wo agona bepo no wo agona bepoa agona bepoa ye no e wo sechere East District e wo Asante Emantamu wo mu kire mu se nansan ye kura ye kan bi kire wo ho no mo abehu ane se minority fo no wo mu kwanhie mu e wo kokko ase ubehwem na mpanimfo paa o no makofrefre kokko akuafo ni nyina na ne yesem nka mo nsem enkyira ban na ban ne hu se de ode ayemo na yemo ya na kuafo nso kasa wia na ja minority no mo so aka bi na wo mo kire mu so no nyamfo Frank Anodompre ekopie mu e wo agona bepoa ho ekofrefre akuafo yi no wo mo kohia e wo kokko ase e wo na akuafo yi di beto na nim se wo mo kire mu se fertilizer na ban na di aba no wo mo se wo awoye kokko akuani ya minority fo ba be frɛ wo sebra na ba hia meeting e wo kokko ase abekobie no ye ma fertilizer no e wa ban so a kire mu se fertilizer no akuafo anti do mo de abaye free wonyu obi aka preda masemfo a adenti e na obi a freedom of speech na so wo kohia kokko ase akokane hawa modi amosi kwayi fertilizer no ya asase yie no mu ma ne bie onanyafo Frank Anodompre wakasa na ne nsem wa woka no yensem twireni Kwame Redu etubi esum yensei yemi yeso ba be yebi so ni san krofo no ana William Yesuwe na behwe enugwase ekuafo ni nada omodi bum e ka omu konya ne omu canopy ana enkrama mienu bi ono mo na na we ne madana di manu se ye tu akontupa ye tu anamopa no yankopon so na basa eden e ka ye ho ana eba yati me say omu ko bo mu so akota adwia ye bete chewe we masumu so de ye masumu de yeba ate esio enkrofo na biem ruhia mo jampari trimu enkrofo na amso ekuafo bia mo beji ni abasa adwumagi ase amba ba bechiche fatrasa ekuafo no mo bi ela mso poko fari nku Isemo asambie ni na medenam enye nugu asesem a aban a menewo yati eto mama ji eto no akokoto fatrasa na o catch yourself but when you find that you are expressing your right in your mawo fatrasa dia na nu twofo ni bi kire menu entwafo ni bi enkyira nti fatrasa no onanyafo Frank Anodompre ensa wo madu agiri mra hye bedwani upiemu ewo emra hye bedwamu adomkum ewo ho no wone won trenen ena wakasa no wokohia bepoa ewo sechere East District wasante mantamu kokko akuafo kokko nase ena de sansemi eto yensentwani Kwame Redu anim Kwame Redu amana so ho a woni kokko akuafo bi a wanim hia ye no so kasai Enti no akuafo ni bi ehaw no omode to yensem twani Kwame Redu anim ena wono so ade asom ya yadane akye ede asom wono ye to ansam no so wansam foforo mo pani a wakasai eye Owura Adam Sule were deputy director in charge ede ma eye operations and benefits ewo Social Security and National Insurance Trust ye twa wontia efre wonom senate opani akasa kyeremu say senate adwumako no omobo omohomaden pa esanse wohwemu a na ebre ne bra no wo mutimi 20 billion Ghana cedis was 2024 no womu nya 20 billion womo revenues wa womu timi capture ya na womu enyaye na said 2025 ho kuntabuo womo ede agwa kwamu no womo afri 20 billion akọ 25 billion na kyerese womo ebo adwuma o ka kira de hye nyina afei ekoku ahodo nyina sei yenkanfo senate ma Ghana de hye nyina ne afa ye ho hyem omo ye contributions for your members o say no mo kasa so that on Tiasia say Nema ye members stay back kasa actual mu say this year ejuma
Yejumano, Yana so many ways. Because Yejumano operations na quiet, I ever call out of a digits profusita. Into your buy and your mark operations accept. It almost aka benefit accept. So almost clear contributions, but do be a budget benefits so. In jealousy, your church room benefits no year for benefits. Into me, your church room pension, the normal pension of honor as an old age. So invalidity so home. Say, be a woe, you Jumana say, be sinner, say, if you want to make maybe a more benefit from the invalidity. In jealousy, your church room. Ye church mu magana de hye wo bia atiase pani e wakasa ye eye owura Adam Sule wono na ye deputy director in charge at the mass senate adwumako no na wakasa ye esanse adwumadi a wonu di ye no na ye regional forum ye senate for na organize ya trade union congress TUC wamo so eso wamo pa enti opani kase a wo twetwere edema TUC adwumako no owura Joshua ansa enso ekasa kakra bia bodam ko a so won fa so a beneficial ko sniti ko bia so de ho bona odachi e be ko yi am nti na sanction man yi dinne and say anything for this sanction so na be members no let us meet us we ko for so pretty we ko investment ni siko Sompa action for so bia so be as worker we remember we work bia so first so what means so ko no dom says nti ye fa we no so we say register. So we are seeing the vision there to Akotia. The Ignorant Ecocotia Maslit. Sanya Baya, I feel the do who say 12 months more. The new we are dealing up Papa Maslit. Say, we share not that baby woman or so to winner, only no radio or more, and our reporting us in the national 14 no more, I just Yatomono account. So why, yes, sir, let's all call it time. I think we say, contributions men do. So now, so we see exit. Openi wakasa ye eye owura Joshua ansa wono na twetwere edema TUC metre trade union congress adwumakoi e wa bra wo mu hia national forum wo mo ne senate fo e hia ya yensem training na opon checheku e ko dwumade na se bi no to nsemi esom yen abusua mesraw tweme me basisi ya sima ba kope me dan me ho aba TV Emma Aketiapa Ebusia Emma Aketiapa ya kwa wie kase no e obi man so na arehosem a efri Israel mino eba enese honu ye e honu kra yesere na kwase yi a Christopher mo Ghana mo kwa asode yi ya na mo bompa ya mo bobi e de ama Israel mino esanse odum je adwumaku e wo ho no wo mo de wo nenam ya wo mo boban je ban sa se yenuanu mu a wo mo ne wo mo edi ahia yi eye ne ni abeto bom bibie ene edima yawo na eja to baabi na ehye ne ade a wonu mu kire mu so odum je adwumaku no wo mo na mo an ya bombe wonom asem na ya rehu e wo Israel ema wo mo kwoboa adum ja no wo mo mom ya bombe wo mo so wo mo kaase ba mienu omiensa no eja tomu a ehye bababababa ema wonom efre wo mo a wo mo so ebetumi aboa wo mo nani a wo mo ba ye nti wo hwe e wo TV no so na Facebook no so na YouTube no so a en wo mo ni hu hantwo wo mo dum wo mo gyayi o asem no emu ayeden ya sabre ya me no kasai empanimfo kire mu sei wo mo guso ya wonom hwehwe na wo mo kire mu sei we ni de sa attack we no efi Lebanon baby a wo mo hwehwe mu akwakodu na free attack we fi Lebanon na emode eba wo mo so e wo mpotem ho no mo a wo mo so ho akire wo mo ye odum jadwumako ne fe no e wa fa ho ya yada ne akire wiai e de asom wo abusia yeso ani yegina na pramto breka se ade so mu free Sompa ye ne yanuan mu nyina so no yabuni ko mu se pen afei na waso wafidi a ensem a yedidi wontua no na ebi ene sei awrehosem bi esi ewo wawase na wawase no ewo agona soaduro na wonu mu kire mu se enwowa se mobro wonum atiesi wawase kuronim aboade hia bro wonum a ama kwada mfinhia miensa bema wati na nanom se do yayaya
na do adwuma ko ni so wo mko hwehwe mu no wo mu se ebi mu twa nnua e wo mpotam ho nti wo mu susu se emoa no biaye a wo mu da no ye mispress wo mo homeless enti no mo ba fi a wonom so ebedi eye saa boni ya akwakofa rahusemi abayi adehye a wonom so ewo eye omu free adehye a wonom ehun kodi senseme ewo killnet ehun nsam no empanimfo ya wo mu edu omu dwuma ewo foreign ministry no ede aba se nipa makomako aduanan and 44 Nigeria government no adaroma womo aka Ghana mpanimfo ho eme yatimi rescue womo am ene ya me no kasai ye do mo bepie mo e wo Ghana hase ya wo so yetufo ese obi ka so de betu kan a ye serew ya na wahwehwe mu eye onanyafo Frank Anodonpre e kasai na nsem kan ye mu no wa kire mu sei ekuyafo a womo no womo kohia eye domkuma ne womo kohia kokko ase no saa ya se fertilizer no aban na beche no womo so ye kuani na behia womo okoko na sibia womo so womo mawo ya womo akasa ho onanyamfo senyo hosi abo amane a kire mu se de garam se no ekon no ekono saban no ansesa ne mani na wamfa be for kwan so anye ne yi ama ade hye entu a hu bedehu etu anu ombetu ebia ne se nan mosofo kwa ye buru wo mu eni ade a ye kopie mu ewo Israel memo wo mu kire mu se attack bi efi Lebanon aba na wo mu ebombe ye no fire service na se firefighters wo mu ka eni ebombe ye ema enka nyanyame a ke yante asempa emfri afa ho na nsem ne bi eka ho ena abena bedu ade pa kofi misi edwa ede esomo hye ne se gasam cement was the nation builder wono ene so yasene eme yede premto brekasie ebesom go nti wo cement papa ede de ujuma eye gasamu na wakwakoko pebi enso ede de ujuma kasa natural mineral water enso ni mu ede ya pebi time herbal mixture malaria yade no yedi tu ase afri ni pedua no so endpoint homeopathy yede sa infertility with stroke no yede tu ase yade bia eye endpoint near end no ede amawo ensemi free Sompa 106.5 FM Accra so no Sompa TV so o share yen Sompa 93.1 Kumasi Aiko FM 100.9 enu so butu Kumasi Adafo pa radio ebutu Paris France Abrochime mo takwa ye Sompa 101.1 takwa ye Sompa 103.3 Tachimani ye Sompa 106.1 Sunyani ye Sompa 98.9 Enkranza ye Sompa 90.7 and afi doma ye Sompa 101.3 mankesim ne nkwado ye Kingdom 106.1 udi koda no te yenka ewo so Kenesh Urban Radio so FAB afi doma FM 100.7 doma hinkru womo so FAB Facebook no yedamu live yedamo nyina mo ase YouTube so yetwamo puse na nasafo kantanka dama ono tam yen ebesi ntentan fidie no so www.sompaonline.com your website yesemo for penuru atabuati adama ono ene kitire ni nyina bi ka ho potokasa mu brofo odi akoguo no abetumi akọ kenkan bi abusua medical bomidin dada abna bedo ade pa kofi madase akrawo ama mo nitie ene hwe to me chenya oba eni pechemu anade obedachi nanso ubetumi abua na manenya pomodin free ni mofrase Janvita ye de milk papa bi